What is your show? A bit patent. And then get one. A boy is here. You should be back. I hope you. In Takraboa, the three copies. You see, I'm precious. Yes, I am away now. Nothing in our womb. Maybe I won't include or so. We are Sassia. Umuna nebo. Mama gina won bisa sasa na won maiti. Na sana okakakati. Nanso na gina echi. Woso wa mo wo ni pa mu na muti. Umuni hihwebia. Na ya gina wo nso a na ntomase. We ya nyama no kwafo. Oti mu anim. Na fufu ni. Ni amadi ka fudi wana wasa ba ha yene bro so we nyina bro wa ba ka satra manda many pa bebre sakra the shawdi wo yesu dingo yanka amen amen wenda yesu adio ana wonso so ite radia sese me ba tse mo amugina wodo mo ba trust ya no mo ba ma bedo chere bebre akonya wo obia free suru amataka no atrase anya sa ugina wana abrabo wanu ada wani atrase ma mo atrase ba fako ba fa city na be hu bra oh the guy be wura ka dachi oh akrate for na me ma to mo na ba trust ba won sa ma yesu New Jerusalem ono na medru we na person adia yesu asadi ameya na ne dano de won ti ase wie pe o bisa na ma ansa abreni na no ye pasa uhuru se ensamo trasamo kabia ya no kore amo bia na dawunta mo bia conference mo bia na ne dare wadwene wonje be so abepe amen amen no febo amen asitire ni amuma ho wi ase nyina ni pa adwene doko suku ko siamu eni pa adwene story books eni pa adwene history bebre wa anya no kore history bebre wa anya no kore azantimamu amu history bebre anya no kore konfanati community kenya ko fifiri soro ba omoboa anya no kore omatimi a kire mu kurokura okom so history bebre anya no kore konfanati so okodu omu ebra ba anya no kore nipa waje na so abepe amen konfanati neutrality asantifo neutrality obukum ne bant baji ho won ba bi omudi sekan bi asie sa sekan ne neutrality no obi aso so obi sekan ne be ko de fie no mu bi asie concrete ne to dan fa because amra o se tutu ya ka conformity bepe asantima ya community onso free o ya chili o fra okuda no mu chiri ne neutrality di okuga for the fa buntu chiri ne kosie ana omudi ne tin so ka asaka no chef ya baka tro so kwaju owo edura ma no dia dia tro book ana wusu onye we so abepe amen ajas neutrality ena no kore sikada ko fifiri tro ba ko be no oboa obiri akoa
saa sikadwa sikadwa na yɛ obiri yɛ boa then ayɛ ka ne sɛ dɔm ayɛ nkurɔfoɔ South Central so ahɔ na yi wɔn kurom ahɔ na no wɔn te obiri yɛ boa na no wɔn bɛko pam wɔn ɛna wɔn fa asa akonnwa no dɔm afo akonnwa wɔn na di gold yɛ wɔfa na kyɛ nkɔm kuro bi emu asantuma mu a sika firi soro ba wɔn boa yɛ no korɛ wɔn ka nsa deɛ bɛyɛ adɔm afoɔ ankɔ maka sɛ yɛ bɛgye akonnwa asantefoɔ bɛwo sɛ firi mu yɛm na yɛ adeɛ ɛba yɛ no korɛ na mu ɛnyɛ wɔ spirit bi ɔnyɛ bɛ sɛ abɛpɛ amen amen sɛ ɔmmienu a maka kyerɛ so awuru nti buuku bi a wɔfam a wode wagye nto so a ɛbɛyera wo wopɛ buuku a ɛyɛ nokorɛ a ane Bible ɛturo do Bible yɛ nokorɛ nwoma buuku a wobie mu a na wokenkan yɛ transform your life ɛyɛ Bible wontumi mfa buuku bie wɔ wiase ntoto ho da wogye me so abɛpɛ amen ɔde nti na akɔkɔɔto yɛmfa chemistry ma wo sɛ fa saa ɔsɛ ɛno na akɔhyia gye me so amen ɔsɛ atam ma biology ɔsɛ gye ne hyɛn ɔma wo sɛ deɛ ɔmo hyɛ nyina nokorɛ nim ɛyɛ baako pɛ ɛne kyerɛ sɛ wogye me so abɛpɛ amen te sɛ yɛhyia sɛ na yɛbɔ yɛ adwe mpɔ so yɛbɛboa wo ama woatetrɛ asɛm no ase a fa sɛ dɛ bɛnyame obi bɛtena asase wɔ so trɛ asɛm no wante aseɛ da wawu ɔkɔbɔ nhyɛm nim adeɛ bi a woyɛ nso a anteaseɛ ne mu no adeɛ no ntumi da ne yie mɛboa adeɛ a mɛyɛ no mente aseɛ mɛtumi ayɛ ma no ayɛ yie dabi wokɔ sukuu na teacher kyerɛ deɛ na woante aseɛ a wote sɛ deɛ wobɛti kɔso deɛ wokyerɛ no wonte aseɛ amen nti sɛ abiri bi so sɛ na Awurade Yesu adaworoma woyi nnipa bi na ɔfa no mu sɛ ɔkyerɛ wadeɛ bi ase a wokɔ nkotodwa no mu anaa deɛ ɔse na menyame ebi huru yi a wɔnhuru ebi tiri nso a ɔnte aseɛ ɛmɛhyira amen amen akɔyɛ te sɛ obi te kɔ ada so wɔsi mi kurom ne ha woyɛ hyɛm ada so ne nyɛ kuro ada so nyɛ kuro deɛ ne ɛyɛ dua bi ase ɛna ne nsuo wɔ south ne north fofoɔ ɛwɔ na wɔn de kora na bɛsisi nsuo no nti nyɛ ɛnyɛ kwara so o nyɛ kwara so ɛyɛ kora yɛde no nkokoro ɛna yɛbɛ sɛ amen wɔte aseɛ asɛ deɛ asuo ta no nti ɛna yɛde tu kuro yɛ abosom kuro asuo ta no ɛfra no ta no so bosom so ɛna asuo yɛ boa ɛwɔ nso yɛ bosom so nti wɔnte aseɛ ahana a wɔte abosom kuro ne mu ɛ na moyɛ ayɛsɛm sɛ debo sɛ amepɛ amen nti yɛwɔ bebree kaa na yɛni nkɔmmɔ nɛ New Jerusalem ɛyɛ ɛnie ɛne da meka heaven wɔ asɛm kyerɛ wɔ ha nɛ Yesu yɛ ma dɔm na ɔmama ahoɔden mede paradise abɛka wo wogye me so amepɛ amen na saa asɛm a mɛka kyerɛ wo nɛ yi ɛbɛmu wo sɛ yɛwu adansedifoɔ nyɛ no correct ehuafoɔ ɔmo nyɛ correct yɛwu adansedi wɔ ha ɛsɛ mo nyɛ correct ɛma abu
nsunfu adamalo two amabunfu the betrayal yanti amonya korate ukwa no akobusha teacher mote o suade se ye otra dia na tere mo amaka nyina amontere enti communion dia otra dia no nko na die wo ma to nyina dibi ya dada na so didi the word and city by 1872 city was an attack 1872 only baba check Christ the atward now what Jimmy say amen Israel Mepesa you can new the word new Asia the same new Asia the same fofo what you so amen you are the fofo and you are the dada and you are the repair what you so amen you are the fofo you are the dada and you are the repair say repair bibia enamo dada and yes what you so amen and you are the fofo and the fofo I am dear the back and say a big now say na I am Abba you see New Jerusalem and I say Jerusalem fofo but no be come na some praise no what she shall o fabio na shemo New Jerusalem ni and come Jemeso amen aya wona baji Yesu Kristo adi ahwana won kra abatna forever and ever wona baji Yesu Kristo adi ahwana won kra ni peduano abatna forever and ever wo Jemeso amen na na Yehowa asante sa asasi ya na nyame mesiesie the Matthew 5 indika ka sembi atro mo se uka ntwi na won ti asia jai kai Matthew chapter 5 verse number 5 osisa no bana wocho na wonna benya asaso edi ensano wonna wojo na wonna benya asase no yo asase yi ane e wonno yi ayewe no e wo baabi Jemeso amen anu na bi tu wo yi ayewe no e wo baabi and the difference between no ni and I be tu wo Jemeso amen the difference between yi and no and I be tu wo what you so amen na na mko tu ya mepasa we Yehowa ni a asem de amaka awa hane tro uko akobusa umpani mfoni sa noni asiye ne say no ena yi asase no awachi Jemeso amen asase yi oya di the person wa utie me na ubetie me yi Jerusalem foforo ano na me no ba twetwe ho nkomo na me ma onti ase amen aya atrenefo kuro woni be se wo mo a edi ya ne bukai efri Noah Abraham no o mo nyina ni mukurai dada o mo ni me dada
Solomon nominated David nom Sanga Joshua nom Metusala nom nyina nim kuro yi dada. They say amen. Na one shall we be a Hebrews 11:13. Ibakasa tell. Jidiesu na yenim nyina wuyi. Jidiesu na omo nyina wuyi a. Awon sanka. Won sanka mose. Na mom wo hu na chichiri. Wo hu na chichiri. Enko jidie. Wo hu na chichiri. Enko jidie. Eye de tu. Aya wa tu kasa. Wa ya hoho. Afade ye hu ni se ye ho. Ani amanfrafo wasase so. Na wana wakasa. Wana wakasa. Wa de cherese. Wa de cherese. Wo hwehwe kuro bi. Kuro bi. Akase kuro yi. Wanka kuro yi. Wo hwehwe kuro bi. Jeme so amen. Amen. Abaye wo man kasa de. Na so woni de wo firi mo bae no anka wo adaje so obesa na akọ. Na afi wo hwehwe kuro a eye chane so. Aye chane Jerusalem dada ho. Aye chane Galilee. Eti wo hu ni. Aye chane Capernaum. What is here? Kuro bi. Ni kuro yi. Ebe so ti ase. Wọ́n di animu ni nyina o. Àwọn ọmọ yẹ adwuma na ebi ni jata akọ ni ade sanse no. Bebre ọmọ hwehwe kuro bi ebe yi ọmọ de. O ti be so amepe amen. Afei ye ni nkomo. New Jerusalem. Obi antimi antudi. Kosi se Kristo ba. Onokura wantudi. Okani John 14:1. That is promise. 14:1 down to 5. John. The person in that verse number 1 to 5. Yeni kankan Isaiah. The person is free upon that the number for Odifo Isaiah 65:17. Isaiah 65:17. Ose nashe. Merebo osoro afufuro. Kan ye nya afufuro. Ose nashe merebo osoro fufuro. Fufuro. Ne asase fufuro. Obi anti ahayo. Merebo osoro fufuro. Wakasa merebo osoro fufuro. Osoro. Wakasa wase merebo osoro fufuro. Ne asase fufuro. Ne asase fufuro. Wale kai kanedie mu. Kanedie ya yegyina suo. Yan kai bio. Na le ma akoma mu bio. Amma nipa akoma mu bio. Na mom mo won sebam. Na mo so asedada. Na mo won sebam. Na mo ne ewusie da. Na mo ne ewusie dada. Ade amelebo. Ade amelebo nti. Asha melebo Jerusalem amanaye ewusidi. Jeme so amen. Amen. Wọ́n bá bí efiri. Isaiah náà wọ́n sọ Yesu máa yẹ hó nkọ́ no. Ọ̀nà kúrò náà na sáṣà Jerusalem fúfúrọ̀ wọ́n di nkọ́. New Jerusalem wey Isaiah. Tìdọ́ bí amẹ́ká bíbí sẹ́, ìṣe òbí mi mú ní Ebenezer àdúgbò a. Ẹ̀bẹ̀ yìí o, àdá ìrọ̀lẹ́ bàbá ayé fúrẹ́ dì í fọ́. Isaiah pie ní òbí ní sọ bá lókùrẹ́ máa ń pie tó. Ẹ̀bẹ̀ yìí rẹ̀ pàápàá. Isaiah ní o, Ebenezer ń sùpìlẹ̀ ọkọ̀ sí àkọ́kọ́. Ẹ̀bẹ̀ yìí rẹ̀ tán. Ó jẹ́ bẹ́ẹ̀ sọ àmì pẹ̀ amen. Shankum sọ Isaiah ahyɛ no. Ní sísè kò sí hwẹ́ mẹ́rin bọ́ sọ̀rọ̀ foforọ ní asase foforọ. Wale kai kanedie. Kanedie no yẹn ká ibi o. Na le ma akoma mu bio. Akoma mu bio. Na emom. Mama mo nsapam. Mama mo nsapam. Na mo ne ewusie da. Ne ewusie da. Ade amelebo nti. Isaiah 66:22. Then you are there. Verse 22. Also na sadi osoro fufuro. Osoro fufuro. Ni asa fufuro. A meyo ne page na menu. Amma
mɛyɔ no bɛ na kyerɛ sɛ ɔnyɛ nyɔɔ. Hallelujah. Ɔn sɛ de wɔsi aka no. Aha no ɔsi mɛrɛbɔ ɛna ha wɔbɛka sɛ. Na sɛdeɛ ɔsoro foforɔ ne asase foforɔ a mɛyɔ no bɛgyina m'anim no Awurade asɛm saa nso na asefoɔ ne mu din bɛgyina saa nso na asefoɔ ne mu din bɛgyina daa. Gyeme so kasa amen. New Jerusalem ɛyɛda na mkɔfa firi hɔ pɛ sɛ mekan nkɔmhyɛ no na wogyina mu a woahunu deɛ wɔsɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ woyɛ na biribia mu wapam na woanu ho sɛ ɔne Yesu Kristo nam. Abusuafoɔ yi saa nsɛm wɔyɛ nsɛm a ano ɔdene wogye me so a mepɛ amen. Mepɛ sɛ mekyerɛ wo New Jerusalem mepɛ sɛ menya daagye de ma wo amen. Kristo ɛbɛhyɛ ho bɔ ɛwɔ John 14 1 down to 5. Mama no akoma ntutu wonyime ni na monye Onyankopɔn ni tena bia pii saa na Christ kan tena bia pii wɔ mɛgye fie sankante saa kama nsa na mama na maka nkyɛm sɛ mikosiesie baabi amen. Gyeme so kasa amen. Wɔsi tena bia pii wɔ mɛgye fie aha nyinaa ɛyɛ gyane deɛ akɔyɛ te sɛ woti Kumasi ɛbɛkyɛ wate asɛ na yɛyɛ wɔta no so na wɔ asta. Gyeme so amen. Tradeɛ pii wɔ mɛgye fie sɛ nkante saa kame nsa ne mma na ka nkyerɛ sɛ mekɔsiesie baabi ama mo na mesiesie baabi ma mo wie a mɛbɛ bio na mabɛfa mo akɔ meara me nkyɛn na baabi a mewɔ no mo nso mbaa deɛ ne waba ha waba. Gyeme so amen. Saa na Kristo kaa no ɔkaa no simple wankyerɛ mu wantodi sɛ New Jerusalem. Na yɛnhwɛ Petro nso bɛka sɛm bi ɔnsɛ Jesus Christ is Peter yɛhwɛ de ɔno nso bɛka yɛ 1 Peter or 2 Peter. 2 Peter 3 verse number 13 ɔsɛ na sɛdeɛ mepakyɛw ɛnka 13 no rɔ meyɛ na mepɛ sɛ wodi firi akyire kan firi 11 kan firi 9 ɔfa firi 8 ɔbakyɛ wo memfa 7 kenka 2 Peter 3:7 ɔsɛ na ɔsoro ne asase a ɛwɔ hɔ yi ɔsoro ne asase a ɛwɔ hɔ yi yɛte so yi wɔde n'asɛm no na asom na wɔde esie ama ogya wɔde esie ama deɛ abayi ogya wanka so wɔde esie a ɔbarepɛ ɔnka so wɔde esie a ɔbaa deɛ abayi ɔbarepɛ ama ogya wɔde esie ama ogya ama atemmu ne nipa mu yɔfoɔ sɛ yɛda na adɔfo. Gyeme so amen. Adɔfo mɔmɔ adi baako yi mɔsa adi baako yi ntɔ sadako yɛ Awurade sɛ dako yɛ de finhyia pɛm mfinhyia pɛm yɛ sadako Awurade nkyɛn ne bɔhyɛ Awurade nkyɛn bɔhyɛ no sɛdeɛ nipa kuni sɛ wakyɛ na mɔmɔ ne bɔtwe kyerɛ wɔn wɔ bɔtwe kyerɛ ɔmpɛ sɛ nipa bi abɛyira na mɔ ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ɔpɛ sɛ nipa nyinaa bɔtwe nsakram na Awurade ta ne baba sɛdeɛ oyifoɔ ba emu na ɔsoro de kɔkɔkɔ bɛtwam akɔrɔ na wiem fitia asedeɛ bɛhyɛ asɛe na asase no nnwuma bɛhyɛ asase ne mu nnwuma bɛhyɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛhyɛ asase ne mu nnwuma bɛhyɛ. Gyeme so amen. Asase wei na ankasa ɔhye no na sɛ woyɛ bi wodɔ afuo wɔ so nso a wɔayɛ deɛ abayɛ na asase no so na adɔ afuo na ɔso wɔhye asase no. na wo nso toa sɛ anyɛ nokorɛ ɔno ɔbɔ anaadeɛ no sɛ bɛhyɛ no wo sɛ nyɛ nokorɛ na deɛ ɔsi dan wɔ mu naadeɛ mu amen. Wɔn so kan
enti se yenim na besaya yenim nyina besaya ne papa na se samoyo abakokron ne yamsumpabu samotwan na mama brade da na pantem enum na oso do beso jase oso ya hatawe oso di je besom say wo ka sa ne da me ka tra me so we obati wo ya beka we no di jaya de ya ba bati je me so ka sa amen and no oso ya hatawe e je besom say something like a silly. Why POP? Nature Tom or Silo or no one there. The person will tell me, I say, I know I was so best of just here. The real Fitiasidan and I say, the real and Fitiasidan and I say, the city of the person, John 14. Yale chain or sort of fufu. John 14. John 14. What about John 14? 14:1. I say, Mama, come on to you. Debbie and Kai. Was it said the Nipa was saying at Isaiah? I said, come. See a trap like Jerusalem for fraud. I said, home come. Yes, you are back. Some because yes, you are my boss. Jemeso amen. Amen. And the Peter confirm says, send the portion at Yale chain. Yale chain. Or sort of fufu. What sort of fufu? Yes, I fufu. Yes, I said fufu. I'm telling it. In the New Jerusalem. What you must say, amen. And this we are branching, we are Baba. The more being took to cramming wood. Sir, as I see us on our better than Yanoko. Maybe you who are medium to be venture. Oh, boy. I have a canuna room. Amen. Oh, boy, cry. I see a foreground for my from my bishop. Now, the draw challenge to us from so. Says here near person obeti me abatira me say ya try Bible num the free Genesis ebe see abi say that to so kwa sorry omra na me chane 100 million and that to so kwa sorry not 100 million amen upia me menda no pa esi amonte na so so di home da watomra emra no se enko ba bia ome ya ka home ya bishia home ya enkomodie home ya dia sawada wase no mo no nwan no nkokọ mponche awo home awa tinye fi hana tia ko ba se kwada so ade yes abashu so atumra Jesus ba no mo mra no ma sa na dada osofu pani ese ya dwuma nansia e da to so ho no uni wo kwan so atena so da mo e da to so no osofu pani gira wa kire ko fa ba mo Yesu ba no ba ka cho se otomra ntuma mu bu ma di so amen. And yes, one call Adam who made the Obama Masano. So bad another woman, and a monk called a dear and Guama. They may say, amen. Woman, go back from house to house, and I'm a boy. Every day, now yes, you are doing another say, no, I can't do me. Where she make up? They are support also. Where do you have a knee? The human say, what can you mean? Some say, draw money. So I'm a doctor, yes, you need to answer why maybe. Every day, and there is no rest in Jesus Christ. Je me say, amen. Nti ni kwa so ma zie ni betra na nko me da ba ko da tro no fa ono a waka no ya mratuni opie
so be di homeda ebo efiada numera no num ne fa ekobo no nsia ba bia waduru bia no nsia no bopɛ klase enkofie ba bia abato na to di homeda no ho ko sise betam eme nda numera no nsia de me so amen awutimi pia bonte koto pa no de yeti na ba no ana abaka tra me so wouldn't be a very good food from where this is. Amen. Amen. Sana Kosiada. Obioti Matram Sama Kosiada Monkosman. Now the Amaya sorry Kosiada Kokosiada in answer. Yes, who sorry you. Now watch it. And now watch it. Kosiada Machino. And we need to hold it to Mary. And now watch it. When you hold it to your phone, you know what you do, or say you hold it to your phone to be a rather. The so amen. I want to be a rather. But Jesus and Cassa, Sada and Monfacia. What you so amen. Indeed, at times, and can't you be so shy right now, the common subject. We call evening classes. So be a graduate. No be so akanopa, no be so akonia. Ana be o be a graduate. So be botre na ebra, anya danka, anya wade hwehwe. Anya da wo de be kwa so. Oje be so amepa, amen. So be botre na ebra, anya danka mi atwodi wo nkomum, anya wade hwehwe. Anya adwada na brada na ukuada. Amen. And I can see that is same God. My mom does well. I'm not a God of Satan. When you want. I'm a casa. When I mean, Messiah, a shake your potty. I would not them to. What's your of Obra? Give me say, for me, fitly. You may say, amen. In Titiame, New Jerusalem. Eye kuro na ye be biem the person what you so amen eye kura Kristo na siesie ye o siesie ye no opeja kuro no ade ba fam ade yi John ne kra ade kira ti New Jerusalem nye kura obi abetimi akọ aya hotefo ekuro gebe so amen ni pebia waji Yesu Kristo adie ya babatra na ebra no babi akode ye ekuro so obi ba sasi abaka tro asame so daya me ko have ana me ko aha benedi gebe so amen sa New Jerusalem obi eni ho obiani ho adaho wewie yeso wewie na betani ndia ama de say amen dia ma Kristo ma ye no anese on person ni pe bi abaye o person ni pe ni na aba bi abaye de so o person ni pe ni na aba bi abaye adwen sache amen. O person ni pe na ba gen settle. Na nso no waseta ba ko bia ya ba ato. O person wa untie mi tie ni ye. Don't argue. Me nyi ati na me boawo na wadi peja wa na bi obegomidi. Onye me so abepe amen. Indeed, you can New Jerusalem. Would you pick first Peter and second Peter 3 1? Or say that you are a time as a full tell me the other team a team. Tell me tea. And the person obia fan Bible. Nothing.
Yes, she had the ultimate swami. Amen. I found the other New Jerusalem. New Jerusalem. Send your corona is it here. Send your corona is it here. Send your corona to the sana or beer. Upasa alcohol. On show ya the other. Amen. Now, Obian Shadows, and young pioneer near the call. The same idea by Empire. Obey to be a vampire, now want to be a woman now. And Jessica Fona call. You know about body degree. Your professor. And your suffer. And I know Sharma. I am to the nephew. Jemesoka sa amen. Ese ade abai. Atman nefo kuro. Na se dia ye tia me ka se me di we be fra. Se ya me no gina we. Apart from atiasefo ba na mpanifo aduonu nan. Obi oba asase so bi a wotiri bia no or paradise. We say fine paradise. Aha. Sa paradise way ayatene yabia. Atene nefo atene yabia. Baby a omo tena ahome. Kosisa yebeyi wo mafiri wo no maba. Krokrokrono. Jemesoka sa amen. The entire Christo na akotitiri yemi. Jerusalem dada. Jerusalem dada. The Genesis. Jerusalem dada. I am Melchizedek. And a church. 14:18. The son of Melchizedek. And the plan on the Sabrano now. Or your social and coupon so far. We shall say a social and coupon. Our take our address. Na Salem Henny. Melchizedek. The pan on the Bobby Sabrano. No, your social and coupon so far. O social and coupon. Oh, your son. Or your son, yes, and come. That's okay. Na insirano soso nyankopɔ ɔn sɛ de sika no sɛ wa de Salem hene kuro no na yɛtu old one Jerusalem na yɛtu ɛyɛ sɛ wɔyɛ Salem ɛna wɔyɛ Jeru na Salem Melchizedek ana chechere ana Jerusalem Adoni Sadek ana chechere Joshua 31 asema Jerusalem hene Adoni Sadek te se Joshua fa ai wa sada pasa the mira Melchizedek edu yira wo shi Abraham wie ye hu na sad ye hu ni bio oyira enti papa no aye friend adise Adoni no ofa Sadek ni din aso the thing so. The friend Adoni Sadek and would do more and Jeru and what? Salem. Jeru and Salem. There was so amen. Amen. It's no idea. When you say yes to buy, could you be in the war? Or come more was you apart from Jerusalem? As a China said, or no any could I watch it. Watch it to conclude. Which are hawkeye, and Phoebe, Papa send you better than this. Or by a kuro, a German kuro, Abusu kuro, Kronu kuro, a Woody kuro, Jemesoka, amen. To do Cronin Quantian Oshun was in Jerusalem. To the next kind of a paya to him, the one woman or number don't swab by the other, and that's he cried. I want soon watching about. Jemeso amen. Na wonso na na konkoro bi anso ya de ewo. Wonso na just ye kum Christ every say. Ewo na ne ebo wo hwe afode emenya. The Christian now urban, what do you want to twato? I was here, then about for the twato. Yet to be good in Kurobia, apart
from Jerusalem. What you so amen. Amen. Nti eto biribia wonya daade a mummusa ma asofo no questions ye mo fanta tawo ano ba ma asofo no suade nti osuade no best ye wonya ne kane no de nipa aya no ne so mu kum nipa ku ho ne ade no was no our son ye new one. What you so am Pekasa ama o ye ne new one wa ye no foforo what you so am ama wa ye no foforo kura me so ya agi me shubi asa bi obo afumi amen akasa akiro ma mi si ama sabiyo enti odu hono osui obobena o hwese de o titiri kuro no na kuro ne tena nansitia na o ja hokoye na odi ma Israel na Israel se kuro no osunishu oje me so amepe amen ikra osu nti Jerusalem esansa ahimfumienu ana tete Adonisedek ene Salam hene no awasa Jerusalem so ni ahimfumienu Pilat ene hero je me so amen ayo ahontiase na pampanso ayadu awase abo nti let's encourage you me tire bi amede hu quotation be ma wa aboa osu ani anhwe ya kada Kristo be ba lo ori o besu o betam watu dem ke ono besu osu awie amen. Okay. Bia Adisa Revelation chapter 21. You know Shadia or Revelation 21. I should have fulfilled Nazareth fulfill. Obiantie was so fulfilled. Where was some Nobaka? Obaboni din our Namuno or so fulfilled. Or that's now Leona or dear Kurono. What you must want about amen. Wasi na me huni also foforo ada na be bira akogina kire nkonwa so mesra mu nyina mo bra mo ma trasi mesua bi mesra o ano trasi ja wa so de tu ana uko na ko aso ka obra nkonwa ni bebre wa ko yi bibio bebre na bu e bi na wa mo fa ni padachi na matra na nya kama otisunu mu a and that's it. No, it's a bomb. It's not church quotations. Oko announce what could be. Come on. Amen. The minister. What's up, man? Now me teaching to claim equal parties. Come on, for this young people. Amen. What's so? But I saw repair your work for Muntie. Wase osoro foforo ne asase foforo na bi hunu osoro foforo wase na mi hunu osoro foforo ne asase foforo na kane soro we kane asase ne twam kane we ya kane de anu ne ya kane kane sexual fitiasio na akopo akofo na de asase abi fitiasio ya kane de na kane de a we no kan na asase we kura bi tiema chawa na asoni asase to nanti sayo ensuo na abono ne saa na babi bebre ye bonka nti abono na kire ko bonka na me asase na fela fo because of a child ni oma asase we mo ye mbese ye so amen
Bakacha msafo ya bwana wo. Tenyame yi wato. Na utwa nufuwa. Ya de ade ayem fentire ni patch etno. What a banasa. What a banasa. So rade boa. Na utwa nufuwa. Ya de ade ayem fentire ni pa ya de ade ba. Na mra oda so motofo. Abada na papa no wake. Waka hinta so na kire. Adwemba na abetime di amano. Dise wunyini. No no etime atrase afadene no waka ni tiri mo poncho aye de na chenche. Amen. Ndi yankwa sore yekosua de. Wunyini ya. Aboa. Obi betime abie company. Waso me buy we dia. Na kala no wo 8 years, 7 years. How can she adene be manager? Adene be CEO. Enya ye. Obaba ma workers national manager. They may so amen. Akuya woni ntonsi obra. Aduma wura de asuma no no. Ya ne no fact na nya de be. Emu so nyini ya. They may so amen. The catcher who ya say nyini. Awura de no motor form family o. No. One year, about Trasiache. Amen. Shalom. Young time. I said, Nami, who know a sort of yes, I was that can answer. Can answer. That can answer. As I saw your job. Upon you, upon you, then you will grow conquer. You have what is in your men, say, or so near Sasia. And he know the group. But I said, baby, I know what can you know the Bible. The one was Adiaco. Baby, I know what can you know what the Bible. The one was Adiaco. Amen. Now, no, we say questions be a waffle. Radio show. What come on? Was about it was the Papa can be a question answer. There was another seven shadow in the Papa. Can I say, can you say, a child? I put the word. I put it about you, and you will be. Now you will conquer. If you say, I have said, Yawa, I should say. Original one was where you fake. The other way you fake. And the other one who was should be a fake. Original and Casao. By the way, a fake. Original will be inside. Whatever so amen. And we are mostly a fake. Originally at the glory of Christ. But you know, Jemso amen. Heaven, and we are mobile. Osrane Israel. Because you are the Abraham Yasu, the son, Abraham Yasu, and the Christian. What you say about amen? Until we are a duplicate, a fake, original and Casao. So be a premiation. What you pay that's a coin that's a for the salvation. Amen. Listen, OBMT was he a term upon the hobby? Nami mun kuro konkono obienti wasi kuroni adiabai konkono kurona adiabai konkono obesu obiake wasi ohunu diabai kuro konkono obekasa heaven enya heaven o wasi bi kuro konkono diai Jerusalem fufuro di Isaiah esa hunko Jerusalem kasa amen the batwati ase Isaiah and the prophesies. Jerusalem fufu. And aha number 1. Kuroni ya diabai. Kron. And adibia washi ya diabai. Kron. And obia opaso ko na jiso ha diabai. Kron.
kronkron ne yɛ kronkron nti adeɛ bi yɛ wɔn biara yɛ kronkron nti wo a wofiri baabi a wobɛwura kuro no mu no kisa wo nso yɛ deɛ bɛn nti na bɛsɛ ɛnyɛ mpaeɛ ne yɛde kɔ yɛ a wogyina hɔ a mpaeɛ deɛ wobɔ ɛyɛ gyeme so amen mpaeɛ deɛ wobɔ ɛyɛ ɛyɛ so ɔbɛbɔ mpaeɛ ɛyɛ so ɔbɛka ntɔs but nyɛ no ne tene wobɛtumi abɔ mpaeɛ 4 hours na sɛ wontena woayɛ adwuma yɛ hunu nkwasea mpaeɛ ne wabɔ nyame ntie wonim a gyeme so amen Jerusalem foforɔ sɛ ɛfiri ɔsoro nyame nkyɛn ɛna ne ɔde sɛ no na ɔde bɛtena dwom wonim sɛ asase kakraka yɛ a yɛyɛ kura yɛte so ɛdɛ nyame nsɛm yɛte so a yɛhurihura yɛakɔba wonim sɛ ɛdɛ nyame nsɛm amen ɛda ne nsɛm sɛ ɛda ne nsɛm sɛ o ɔwaarewa ne sɛ ɛda ne nsɛm amen ɛna nipa bi a wosi nyame nhuru a ne hohome mu ɛna nyame ani wɔ ho nipa bi a hohome akɔɔyɛ no ɛmu na nyame ani wɔ ho wonya daagye aka Proverbs ɛsɛ wɔ nipa hohome mu na nyankopɔn ani wɔ ho nti na onim deɛ wo akoma mu yɛbɛ sɛ amen onim wadwen nti ɛwɔ sɛ asɔfoɔ no yɛano kora nimdeɛ sɛ mpaka ne odiifo yɛtumi kyerɛkyerɛ ma nnipa hunu deɛ Awurade pɛ nyɛ sɛ makɔdi sɔfo mawie saa no makɔ geto mawie na Bible kura na credit card yi pɔnti rɔba ne hyɛ nim sɛ hunu no to a na yɛ deɛ wɔ sɛ yɛ ɛna deɛ aba so obiara yɛ bishop ne wɔhyɛ kyerɛ ne wɔda kane na yɛ Roma ne Anglican afɛn deɛ yɛ adan wɔn no ti sukuu dan no kura no ɔhɛkyɛ ɛwɔ kura nte sɛ afɛn kura ne dan mu o Awurade bi bro owura nte sɛ ahyɛ sɛte tí akɔfa deɛ nte sɛ asɛ didi mmɔfra gu kurom sɛ kura poma na kyɛn hyɛw wɔn nso ɔtoɔ na ne kwaya stiff nso ntwɛtɛ nyame kura nso nni no wɔnte nyame ne da wɔteɛ yɛ noma su abusua nyame so na wɔyɛ John the Baptist hwɛ obi a wɔbɛyi Kristo akyerɛ wɔn a bɛka kyerɛ abɔda John the Baptist wɔn sɛ de nyame si yɛ n'adeɛ look at John the Baptist wɔn na bɛyi Kristo akyerɛ Israel bɛte aboa noma na ne fira gyeme sɛ amen according to Jesus Christ sɛ meka ne life ɛne kwan a wofa so hyɛ n'ataadeɛ a obiara gye ne ho a wɔnte ase wobɛka sɛ yɛsɔfo asɛm a woka di ano ɔdene wonim sɛ ataadeɛ a ne hyɛ Yesu mmɔfra ase no a na ɔde nyiniyɛ ankyɛngye da ataadeɛ no ante da na ni mpameɛ Kristo nyini na ataadeɛ no nso nyini gyeme sɛ amen ataadeɛ no yɛ righteous life that is the garment because of the 29 pound yellow. It's also why I never answer that. I'm a young woman, you for me and free and danger. But I don't power the garment of Jesus Christ. Because of the cancer, why ever Papa to suffer to you. When is that? I tell you about come and train you about treasure. You can be a free. You say amen. The Christ of the boom. And can be a free, and can be insurance. A bomb would be amen. It's a my dear. And you can say, the born assembly of your team. Your team. I have practiced. Said you may a very nation one. Sɛdeɛ wiase ama dodoɔ teɛ no ɛne yɛde sunsu ataadeɛ mu
And Israel in sugar fire, I'm a man in the fire. The friend Coronius. Slav for her super, you want to fuck on the field. At I didn't do if you are not going to be able to nip on people and a sacred at once. It's a dress of that down. One sound conquer one teller. What do you qualification up when you're in the ball? You must say amen. The whole day, I continue. I like you. Let me check though. Listen, I ran one more fast in the union. So I was about to. Only when you are continuing. Amen. Because church here, you do fine. Through Revelation 21. Say, Jerusalem. If you also in a couple of chances, yes, we say, the side from. Yes, number 2. And you crow. Jerusalem, amen. Asaya and the Fufro, Jerusalem Fufro. Crow. The third one was the I fall. I was a son of Manukum. Ubia kind of correct. Fine. And then Moya, why they also appear also. Who is that? And then, what's one year Casa Cosiao and Nana Coco Bobos? You will say, amen. What do you have in Como? The camera, why they miss him and watching. Baby, the same. Amen. If you are that, my quack from wife from your mother. Women down my committee and you are my committee and you are Cotiminioma. If you are that now, women down here, where they were. And a job, Matilda, so by an intimate come. I will be cold. Make up my son. Amen. Let me got class here, because I'm not man. So my observation will be kind. But I'm not class here. But to have any paper, my friend, any papa, your home. Man, for me to many a pea. Also, about the young Jimmy Plow. Obama, we need the other another cover. My sister. Very good tea. No one who never maybe this is an answer. No, 29 crack up. Hey! Give us all amen. What I say? The sister. Number 2, Yaba come to my sister question. I say, we know my just we know come over so. I saw for it 1 year payment. And now, bro. Maybe you are in front of you. To a man that's now in China. Now I'm in the area where you travel. We do so amen. Who's a tension fell? Obama just want to watch such a simple now what tension in that. It's what? Now go on board. Amen. Yeah, if you got to indeed. Jerusalem was I was a son of many. Who said, you are tired of the quay? You want to mark the quafu, you will be a good them. You will be a quafu, and I won't pay from so send you beside the other. You say, amen. And the sense, yes, and say, I thrown into. I was so quite, what's this you decide from the people? You say, amen. Me go to jail. Aha. Oh, God, I was saying from that time, you may be at the other. Yes, I mean what happened. Matthew 22.
Matthew 22. Verse number 11. Okay. Obamisa sɛ wɔtɛn ɔsɛ na nkɔɔ ne firi di kɔ kwan so. Ɔbɔbɔ adodo a wɔhu wɔn ano. Nipa bɔn ne papa. Nipa bɔn ne papa. Na ɛdidifo ne bɛ sɛ ɛhyɛ dan mu ma. Na ɔhene no bɛɛ mu bɛhwɛ. Ɔhene no bɛɛ mu no bɛhwɛ adidifoɔ no. Ɔbɛhu nipa bi. Ɔbɛhu nipa bi. A ɔnhyɛ ayeforohyia ataadeɛ. Ɔnhyɛ ayeforo n'ataadeɛ no bi. Wɔ hɔ. Na ɔsɛ ne sɛ. Awe. Ɔbɛn mu ha sɛ. Na wɔnhyɛ ayeforohyia ataadeɛ. Na ɔtɔre mu. Ana ɔhene ne sɛ ɔsɔfoɔ ne sɛ. Ɔkyekyere ne nan ne sɛ. Wɔn nkɔtɔ nkyɛn akyikyi sum no. Ɛwɔ na osu kyerɛ wɔ. Na wɔn a wɔafrɛ wɔn no dɔɔso. Wɔn a wɔyi wɔn no deɛ wɔyɛ kakra bi. Jẹ́mi sọ amen. Ìbàtà wá ti àṣẹ. Ti ẹ̀nsá na àyẹ̀fọ́ náà siesie no ho. Sáà ni o Jerusalem yẹ siesie ní sẹ́díẹ̀ bẹ́ẹ̀. Obi yẹn kẹ́mi yẹ siesie ní sẹ́díẹ̀ bẹ́ẹ̀. Nti wúrà wọ́n tún ọkọ̀ hàn nti àṣẹ o siesie o wọ́n sẹ́díẹ̀ bẹ́ẹ̀. Jẹ́mi sọ amen. Na mama n kasa mo kyerɛ ɛgya ɔde akan adi sɛm ho ɛfɛ sɛ mewie na meka sɛ bi o bɔtaeɛ a yɛde kɔ yɛfiri ha kɔ nyinaa no ɛnyɛ biribia o sɔfo yɛbrɔ da pani na aware ɛna wo a wɔne ne firi agya baako wɔinvite wo sɛ birɛ New Jerusalem na yɛkɔ saa ne teɛ Jẹ́mi sọ amen. Òun yẹ ká kyerɛ sɛ ɛni ɛhɔ na ɛware ɛyɛ Christ. Jesus na ɛware. Na yiri ne hɔ a ne yiri ne Christianity. Wọ́n sọ àwọn nso ayé wɔ asɛm foforɔ. Wọ́n sɛ nyame wɔ yere. Onyankopɔn yere ne Israel. Nyame ne yere ɛne Israel. Okinka Hosea ya. Nyame yere ne Israel. Uba Jeremiah chapter 3, Jeremiah chapter 4. Jẹ́mi sọ amen. Na mi yiri ni Israel. Na Israel yẹ gamanfo. Ọ̀tẹ̀ẹ̀tì papa too much. Ọ̀tẹ̀ẹ̀tì nu o. Wọ́n gamanfo. Wọ́n ní onyàmé àmpọ̀nọ̀ wọ́n nkọ̀nọ̀. Ẹ̀tọ́ dàbí àwọn ọmọ separation ọba. Wọ́n busa Isaiah, Jeremiah. Wọ́n sì ti sọ ọ̀bẹ̀rẹ̀ mẹ́bi kọ́ ni yẹrẹ. Wọ́n kọ́ ẹ̀ bẹ̀rẹ̀ máa fọ́fọ́rọ́ bi ọ̀bẹ̀ sábà ní njẹ́ bi o. Enye firi na bɛka asase no na mene me nanso ne firi na bɛka asase no na wakasa na waka kyerɛ sɛ medɔfoɔ bɔ adwaman de me sɔ amen wakyerɛ sɛ nkɔɔ bɛba nso ansa ama woka wo a bɛkyerɛ wo Israel nuabaa ne kɔnkɔnsa ne Juda wɔsɛ na meka sɛ Juda mɛtu ne nuabaa no fo nanso ɔno kora deɛ ne ntɔma abɛsere ne nua pani ne deɛ ɔwurade baabolo no ɛda wonte ahyia nti Mary represent Israel nti ne nyame ne mu wɔ Christ Mary gyina hɔ ma deɛ obiara nyɛ so Mary gyina hɔ ma deɛ Israel every nation yɛ ɔbaa nation bi anyɛ barima Jẹ́mi sọ amen. Amen. Mẹ́tìmí àkyerẹ́kyerẹ́ Mary yẹ Israel nke Mary nyame baare bɔ straight bɔfoɔ no yɛde soma no wobɛnye nsia no wɔn bɛbɛ ne nso sansansanso abɛm na ɔdiifoɔ no ahyɛ nkɔm sɛ ɔbaatan werɛ bɛfi ne ba a Awurade werɛ mfi no Israel ho asɛm na no wɔka ɛtwa sɛ Mary de Yesu kɔ Jerusalem na ne werɛ fi no na ɔbɛtena fie Jẹ́mi sọ amen. Ɔyɛ sɛ deɛ ɛsiteɛ nti a wɔsɛ ɔdiifoɔ no ka ho asɛm once na bɛm na sɛ ne werɛ firi ne 3 days ne bo a ɔkɔhwɛ ne afipamfoɔ nso ahuro ne werɛ firi ne 3 days wogye me so amepɛ amen. That 3 days represent 3,000 years ɔn sɛ Yesu Kristo wu akyi yɛde ne kɔ Jerusalem Israelfoɔ yɛnyɛ bɔ n'asɛnniam kɔ no wie a Israelfoɔ werɛ firi Christ mfie mpem mmiɛnsa ebesi na ɔmo no kasa Israelfoɔ yi Yesu ni
nti trɔsa na nya ne kan no na hia na mu me mu hintasɛm nti ɔba ne nso tena ase na ɔsɛ no sɛ magya ware na ɔware asase so man bi na sɛ ɔman no di ne hwam a mɛdeɛ mɛware ɔman foforɔ no gyeme so kasa amen mɛware ɔman foforɔ no nti na ayɛfo ataadeɛ no ɛyɛ ahotefoɔ tenene deɛ di sɛ chapter 19 na ɛyɛ 19 verse number 6 okay ɔsɛ na mɛtɛni bi a ɛte sɛ nkurɔfoɔ kɛseɛ ne ɛne nso bebree ne ɛne apana a emu yɛ den ɛne sɛ hallelujah ɛfiri sɛ awurade yɛ nyankopɔn ade nyinaa so tumfoɔ ɛdi hene moma yɛnyinye ne ɛne wusi ɛnhyɛ n'animonyam ɛfiri sɛ adwama no Ogwama Jesus no. Ogwama na yifuchia na di. Na ne yire siesie. Na ne yire na siesie no ho. Na wa denyura pa. Na denyura pa. Ɛkɔ fita. Ɛkɔtie. Ɛma ne so ɔmfra. Na yura pa ne. Na yura pa ne ɔtefo tene. Deme so kasa. Amen. Amen. It is all who did no amotene bra. O pa Christianity adagya. O pa say Yesu Kristo yire na okochia na yefro na adagya ya dia ba. That's na deɛ wokɔ sukuu paa o wogye me so a mepɛ ama maame no yɛ na mu bɛbi mepɛ sɛ mehu sɛ wo nae na yɛ ame na ma wo kyerɛkyerɛkyɛ bii kwaa no engineer wada bi te kwa ɛbɛndɛ assistant pansa enough of you. The Messiah, amen. Indeed, Shalom. So I am through. What can Matthew chapter 25? Obeka wahena I fishia. Remember what do be for can me ask what could I from? No, I can't say it. Okay, I die a back. The Messiah, amen. I am from the Christ. The unity of Christianity. Yɛne ayɛ akɔyɛ aduanom yɛne ayɛ nam Yesu Kristo so abɛyɛ Nyankopɔn ma yɛne ne na akɔyɛ kɔgya no na wakɔhyia no ayɛforɔ wɔ New Jerusalem amen yɛbɛ sɛ kasa amen busa wo ne atoro nkyɛ busa sɛ wobɛkɔ bi busa no ma ankɔ bi yɛbɛhadwene o obi a wọn kọ bibi ọbẹ nsúmi láàyè o ọbẹ pra wa kọtu agu sàfẹni ẹ wọn ọsẹ pra ne ma pra deɛ nyina fira asase ani ọbẹ dane bọọla ọbẹ pra o Isaiah nso sẹ mi de ọsẹ yẹ pra yẹ bẹ pra o yẹ bẹ sọ amen ìtura deɛ si ẹnu ẹni adi omi pẹ wọn ẹni tí ekuru sẹ ẹni mi kura o. Ya mentamra o. Ni amoso ya mentamra no. Papa, please. Amontamra. Me ya basis ni ya na me dia besia na me pai. Kesiem. So amen. Mo sanfo so on the bedi met no pai. Esa agro na ku. Asemo ya me moamu de be so amen o said the ade this here you know see no Matthew 5 trosho 5:1 and fashia enya komo enti New Jerusalem na ya komo the person who buta enti ayaya de ebe ya ko the dia tie say asense yɛne ne nyinaa bom ayɛ Nyankopɔn banti Paul bɛka sɛ yɛne ne bom di adeɛ yɛyɛ odi adefoɔ gyeme so amen mebate wɔte aseɛ nti sɛ yɛne ne bom di adeɛ deɛ ne yɛ kɔ ne yɛnsa anyɛ deɛ bɛwo na woba asase baa so na wobɛtene ɛsa no ɛsɛ wo ɛsɛ wo nti wokɔ a wogya deɛ bɛwo ɔmba bio
The master was saying, you know, Hoopa, Sinkata, Tasho, Christianity, at the same Moab, and Bethlehem, at the same Naomi, and the roots. Jemeso, amen. Ufri Bethlehem, Abba Moab, you are that test. As Ufri Moab, Echo, Bethlehem, you are blessed. That is Christianity. Ufri Yasi, Abba Christianity, you are blessed. But Ufri Christianity, because Yasi, you are under test. What do you say about the amen? What is Christian? One Buddha. And I was saying, DA, just answer the blue. Yes, not a capital, isn't it? Money transfer, then a papa and more. Can I watch it? Can talk around to me? The first money did carry money transfer every year, Christ. Money a different room. It will be empty. Taxi bien. Will be empty and phone to be empty. Taxi bien. So amen. There is no tax. This kind of fact, then about no so Peter said, I give you Oko in the horrible. The gold was in the Koibra. The beans in you. But what I want about one is an Indian Ashmas, Manaba, for my family. The Peter Yina or you come out a little free now. Obianable, no goodness, or you are what's a guy to teach you. All other Cassandra, no boss. Money transfer the car on what? Jemesoka say amen. What to are? What if I kiss you? What to say? You are here. But what if so who kiss you? Who would hear? The people tell. What you say? Amen. Who would hear? The talk. No, near the quotation is a boss of the Union Church. New Jerusalem. Aha. I will take 4 trouble. And the other come and even say, "Hey, you crow, Papa can." What do you? You wear a tadia, a young take for the. Okay, but 21 verses 4. No, but people will never be sure. Oh, born and woman, is sure. Now, who will help you? Na arohoni usune ya obi ahana ya ko New Jerusalem atundini ni ho eni dum so bi eni eni mo wata be ye da ba ni nye sikatua ebi ni ade ansa ade anchi se de tia na e de ba esuo nipa ngu Jemesoka say amen nipa nyini se de otia ro kwa ni sa akokora boni. They say amen. And I tell them I say that if you say can you manage? If you say can you competition already what do you say about amen? Can you catch on your second name? Amen. Kanani amanachom. Kanani amanachom. Amen the power. Thank God. Na ti oti ahimo no so na se. Hwe. Me ya ti na afu. Ya ti na afu. Ati na. Afu. Ah, ya wo ponko so. Na ponko wo so. Na nine cafe. Me describe bi atra wo ya beso. The 9 kafo. Ebi ni eri be fa Elijah. The 9 kafo. Na num ni hunu na ni ko hwe nyina yija. Na tire na wo hu ni shadow ni saponko ni nie. But we yija kumo. Ya ja ta so. Je say amen. But the 9 kafo. Who hu te jata. Ya wo anya duplicate yo. Ora jira no ho. What you say amen. Amen.
na tete na wo kumase yonde ehwe ya bo ane tano so bosom kuro we wani ki obasta so da ina na ntwe na apamo wa sane na ntwe asa wo wire aso nya bomofo wa ma te ma yanka tim na ntwe atwa no ne mene wo akwato ne bra bo kakra na ntwe na da na ni ba gina bra bo na di asem die je so kasa amen oh yeah obi na akumo na akoto bra bo eni ma ye die hu na ntwe asare wo hu mu ba ba gina bra bo adi esi adi Rade mo awate. Oje me so amepe amen. Amo bi anada se New Jerusalem ni o awo ho. Kasi o ni se awo ho. Adi o tro se na ka ya kan di se mo adi ahimta. Ani wo krutie busi ni hu kwan so wo hu. Ye yi tire ina wan. Oje me so amepe amen. Amen. Tuti manto disimo enfa mi agro. Uti assembly se enfa mi agro. Asori bi awokro. Enfa nyam so mi agro. Asofo no so mo weye. Mo ma ya age nsa edom namba esika aba. Eba sa no ye sofo kwasia, no we timi papa. We aimless. Ada na nkope kokofuo na asori abato so. You say amen. The time you don't say trouble, a sure time. Christ, your kind of Quran and one. Only one. You are the word, the life, and what? The truth. What about something about me? Somebody make a time. They say they are sorry, Pesca. What's so? And they say, I have to be pumping with them from Mpemu so wo ye ya fa sore mpasika o temese kasa amen Amen. Wo so na so fa ka tia ma no awon secretary ya wo ye na di nye wo mensia bu akọ mensia Christ Redeemer Church Nantes o mu ko demonstration asafo no ko strike Sikana ama mutum ye o pastor. We be come nsem je bu amonko. So for pencil mota. Je me so amen. Amen. What you say? Am pastor. We be so guru bibi. Ama ebi awo ya sofo. Ma focus. In this particular city, Kurono, what you say, amen. Amen. One say, Obey Bukumai. No one know no car, no car, no cop, no that should stage you up. One say, Obaka will be such a crab. Now, one idea, Sakra. Obaka will be such a money, and so now you're so not corner idea. Obaka and Libran and Sunu and Libradi. The answer na over prepare message say we go preach and now we go teach you. Teaching starting for yourself. And can say we go preach you. Preach yourself. Jẹ́wọ́ sọ àmì. Ọba ṣẹ́kẹ̀tì ní wọ́n yẹ nkwan náà wọ́n yẹ fúlọ́ yá. Ọdún náà di kan fẹ́. Ansana ebi baba bonti mani kure ne bi ege we ne bi ade be nti wo sofo di kan kenya nkopo asam ne ade be sa wo chira hambo na se huri se wo di kan kofo wuti ne so amepe amen se ba na meka na ne ade ye hu ye wo se osoro bi ama ye wie wo se Ananias for Israel ni Elisa fe ni efiri ho Judas o ye Benjamin sini e fa nyo be dia ho ye be so amen and that's of my for no onya be this of my no so of be ama empire kura wo mo bi Bible won fan kan akwanti wo nya bi e yes of my
And I can't say some number of my idea by the play. They will say amen. I said, I'm number 2. I'm on proper. And about your diamond in your man, and you miss him. Maggie, a time, every year. I'm going away. Whatever Mount, we open such a waffle. Amen. So for me, everything in the church will be. When I organize a man, so for the other man, also so for man, the other man, be serious. Help your husband. We open such a waffle. Be serious. And then now, what can I have? What power by the power and what I want to do that. First help class is separate to me. You will say amen. I said, oh, I know, so. What's this for your one doesn't mean our time? Skill what man? Skill what you're suffering. There's another my eye. What did you say? Amen. We see a soft for your mother. We are soft for back. We need privilege. Jerusalem say amen. So New Jerusalem will be the apostle of dear. I'm saying I'm saying you are confident dinner gate. Like a gun of 4 by now you come on, you know. I'm not going to say that can we be a cabin. It cannot grow partiality, baby. You will say amen. You will say the year, cut on as a many of the year. New Jerusalem, what is in our track? When you are the Jacob, the old chasm and the number of my name and the sofa number of my Frano, some Bishan. So for some we are okay, the old one, the more German Jam bois. What do you say? Amen. Heaven, our home. New Jerusalem is here. New Jerusalem. Amen. I want you for grow. I want you for grow. Now, I'm not compassion. There's someone yes, mama. A military Papa it's me, Moses, my young power to tell you, baby. And no. Amajano, it's me, my Moses, my joy. I'm a Daniel Bayat, and in you. Bayat, and in it, and the person, the Pabram, to the Fueta. Majano, military Mojama, summer Bayat, and in me. Jeremiah, Isaiah, and we get to be Matina, Shun, and me. Robert Johnson says, yes, you can so much to the Papa. Which you want? A Moja in the group. Jehovah, amen. The blood of Christ, Mojano, make come water. One son say, what do you say? Say, I'm coming to do from now spread it. Now, get a cross off one. I am the cassia. I'm a tell you, Radias is one from Mojana, many person independent. You're the Mogul Tokyo, so. What crying and the Muhadi Amadean? Yes, Mojano. Without you, but this is a crowd that you hear good. So, when you must have a amen. What do you have to ask on Ghana? Paul? The person, what can I do? I said, verse 5. I see. Not the
Alpha. The Omega. Alpha means 1, Omega means 24. Alpha means 1, Omega means what? 24. That is dozen. Many can be 4, now many the other. Alpha and what? Omega. If it is anyway, if it is men are making consume issue, but you will be able to come then a quack. What do you consume? And consume so. I will tell you, to come then a quack. The Dodin couldn't be the mayor on the side of your opa. Trust okay. A woof, and the one I went in the a woof. And the one I went in the Christian near it's you are there for 1 million game. It would differ. Jay, a 2 year. Barama one in a singer. Barama of 1 about. Barama of 5 boy. Jemaso, amen. Barama didn't know the 4 bar. A 2 year. And the catchers were not to the truth. 1 year, the one more people to us. So amen. It's what they are. And here we differ. Tieni here. Because I'm a car, but I'm a fan and uncle Baramatu. About what would say? Who's your friend and uncle Bamanda? Can I mind mammy when you are friend? You know, what would be that? Then the deeper, turning uncle Parkin. That's your sister, Namia Shadia. It's what they are for. Jemaso amen. Obi oni ni nua baada. Wo ya chiwade. E ka no kora kyewo. Chiwade yofo. Na sofo bi timi control radio so. Say enhiamudie die. Formula pia ni. Nti se yere se opeso de wa no ya. Yama no na ni nyi kwasia. Na no wa poda. Na me na obo ni pa no wa poda. Omo dam. Obi to me a track. Jemaso amen. There were so many pastors who go to Canada school no way. And what they have been suffer and the no one ready to do. About what I said. Never who be another man. When we let you out there, Jemaso Casa amen. You are there. Asampa na na be catch them. What you say amen. Amen. It's what they are for. And you differ. I will differ. What I have watched we will do me. Chutu come the park. Can the party as sama can one word you dance kuru ni not for life. We will do me. Chua e will differ. Ni nyamamofo. Nyamamofo. Jemaso amen. The kantama e woni what Trumpra will you come out for? Ukunya what will you come out for? One on a tour, and I'm an under Jimmy. One of one Jemaso amen. My young, whenever I'm trying, I see a Jamai. Any beautiful. I don't say, what's my boyfriend and when you should press me, the baby baby. The beer away your bar, a beer in a member you want them. What dress here? Never want to suffer Cassia. Yes, you have a tongue can be a sort of Cassia. Now the mamma to die. I saw my mamma not know to die with the happen. You are massacre. Who am I? What did they say? The boy I don't say no, but hey, what's up for my man or no? We grab it up for my man or no? Hey. Let me say, oh, yeah, I will be video. So for my man, let me say, amen.
ɔno nko na te ɔbaa no a wɔte hɔ no te deɛ wɔɔka no deɛ bɛrɛ wodra sɛ tete ɔkuu nika bɔɔ na wɔno wada no ɔkuu nika nti gyina wo gyina hɔ nyina no wɔmu gyeme sɛ amen wɔmu wogoro ho no asɛ obibi no amfa ama ne ɔkɔyi tum a w'ani agu ase wontumi nka ne dan no wɔmso da sɛ na ne fam abɔ afiri ne bi wode wo kuro tiwa bi asɔfo te hɔ na bi ɔba ei daa ate sɛ bibi abaadi o ɛne wɔbɛhu no ɔha no ɔboa wɔahyehyɛ so borɔfo ɔboa if you want to get it kɔkunso kora wodi abododo ɛnyɛ na adi mirika no kyɛ dɛ mfii no ɔgya no ntoatoa ɛnyɛ ntoatoa bi a wɔarefresh w'adwene ɔkaa gyeme so amen yɛ a mɛbɛfie ɔsoma mɛfie bi a ɔboa ɛboa wɔta sɛ nti wɔsɛ de sika wɔ nipa mu wɔ bi ɔni bio ne wɔyi bi ayɛ deɛ bɛ sɛ wɔbɛfiri me so a wọ́n sọ ní kùtù àdáhùn sọ bọ́ ìwà hákìrì pa hákìrì o níbi ẹni tí wọ́n di ọ̀bùà. Jẹ́wọ́ sọ kásá amen. Wọ́n yóò bá bí ẹ̀yàn ní ẹ̀pẹ́ jẹ́ wà kò dùn ní hẹ́ o. Àfẹ́ wọ́n bá káyé mìíràn ní ẹ̀dẹ̀ bíyà. Jẹ́wọ́ sọ amen. Wọ́n yóò bá akura wọ̀ họ́. Ẹ̀na wọ́n yẹ bẹ́ẹ̀ mọ̀ náà sọ bẹ́ẹ̀ yẹn ntuma. Na bi a wasi so na ne mma mmabaawa no bi bɛtumi abasakra bɛtena asɔre mu wodira sɛ tete omu wɔnim sɛdeɛ ɔbɛɛ ma siteɛ wɔnim wɔdɛgya nyinaa kɔkyi tire gyeme so amen ɔba wo nkyɛn ɔba ne nkyɛn sɛ fam abɔ afiri wɔnsɛ ɔbi mu oyi obi ba wɔnim akɔtɔkɔtɔ no twe a ọjọ́ náà bí náà sọ yìí ni twẹ́mọ́ abọ́ nsọ ọ̀gbẹ́dẹ́ ni yóò kyi sẹ́mi náà bẹ̀ ntì sọfún ẹni pàtó sọfọ ẹbí wà tó náà yẹ ẹgbẹ́ sẹ́mi náà bẹ̀ fún tọ́ àti wọn bẹ kàn án nìkúrò sọfún ẹni mi wà á wò ó tiẹ́ bi. Amen. Ɔsɛ nnwamamɔfoɔ adutufoɔ ɔmo ato adu ɔmo abɔ dua adutufoɔ abosonsomfoɔ ne atorofoɔ ɛnyinaa bɛnya wɔn kyɛfa tadeɛ ɛgya tadeɛ na ɔde abɛka kyerɛ sɛ nyame nhyɛ nipa ɛgya no yɛ lake gyeme sɛ amen mmiri a yɛkɔ New Jerusalem na abɔnefoɔ nso kɔfa hene lake of fire tenkɔn no tenkɔn ɛyɛ tenkɔn yɛde wonum a anoasɛ wokɔ sɛ afuo gyeme sɛ amen wonanka ase o wosinsanim ɛna wonhye ne aka so ahye awie afiri forever. Think of the Gamma Kupa do continue. No answer. The two are there. Some Bama who quote about from to Bama. What do you say? Two are there. What dear? You may say amen. Or through Jerusalem. Na ayifuro mama nyam pumbra me pese me pontam eye ma che yan kan free okay kan ntam mama na abafo ba fo okura nkuru wanso a ha mu so na di echi no asise mu mama no bi akoba me nchen ni me kasa braname nchiro ayifuro no adwama ne yere no na odeme na huhu
Kobe poka setting bi so. No chira mi kuro konkron. Jerusalem efiri so ko poncha ne. No kura Nyankopon ne menya. Number 1, Jerusalem no ekurade abai. Obi anke bi ekurade abai. Nyankopon ne menya. The glory of God. Nyankopon ne menya. Gane kura ne menya ba. Awa ni ti anu ti wo hye mi ni aso wura acho ntiase. Ya de asisu. Asisu. Ekiraso wudira. Gane kura ne menya ba. Wona mama mu ni nkro man so ma ka fa Ghana wudira nje. Roma ahotifo komu ekura Nyankopon anim nda. The man had to say Obo a ne boy tin papa. The man ran. At the same boy ne boy tan. At the sashobo. At the sashobo muti sashishe. The sashishe. Now our first look at certain. Our first look, ya can first you are war. Jemeso kasa amen. Amen. Our first look akasia tentene. Now our podcast dumiunu. Our podcast dumiunu. Now both for dumiunu to pronoun. That's all. We anke we mi understand you. Apuruni ya dumienu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dos. Eye dumienu. Abofo dumienu etete apronano. Apuro ba ku bia so abofo ba ko na tia no. Eso na wa twere din a eye Israel ma. Emusu ko dumienu din wo so. Onti ale da me ka kira wo. Onti me so amepe amen. Amen. What the doors no ase Israel ma no. That covenant na etwenya me ho asia no. What the appreciation onuma pa obeya na sasisho. Na wan from na wan nyira. Teme so amen. What the doors na appreciation. Nti ye wo Ruby, ye wo Simeon, ye wo Gad, Naphtali. What you say Zebulun, Issachar no. Dan. Louis. Ye the one do na atoto pono. Ana bofo na ye gate. Teme so amen. Amen. Wunje inda samno. Obi na bi gate ni ma wo. Teme so amen. Amen. Wo be wura bofo no mu. Wo wura ni mu. Wo tene ne be wura ni mu. Teme so amen. Apono na asuo no. Wo tene ne be wura. Wo tene ne na safo no. Otene ne righteous life key enu na ebibi. The minute Peter 2 prison what Acts chapter 12. Bofo no oba aye no wan fasafo amba nso owura dan. Onya ni Peter said the match no wodru gate no anu owura. Owura teme so amen. No Peter nso aye owura so owura. Sa na tie wo New Jerusalem. Obi na bie mu owura. Uti ha uye mutume ba obeka mama tano elade humobo humpe ona me ebre ode ya humpe ona me ebre humpe ona me ebre newu ofie pa ono boyfriend ni ana kra nko the school no ya so amen ni nyai ya semo Apono me nso we boye. Apono nso we boye. Apono me nso we tifi. Nso we tifi. Apono me nso wa nafo. Anafo. Apono me nso wa atoye. Na kuro ne feso of apem dumienu. Fapem pillars. Ono nso pillars ne dumienu. Edwama no asoma for dumienu din wo so. Pillars ne nso ye dumienu. Pillars no na de keto akase dumienu. We don't bless him so down. Talk about the pillars, pillar of Zion, pillars.
no ho ebebu ama wo they say amen once and what is a pillars of Zion, a pillar of Zion. So crucial we are na we should do our pillars. Yes, me New Jerusalem. I'm at home. You say they say amen. Said in and say kai. So pillar no what they are and then fence me. First you can see do me a new pillar. For Woman Peter near James near Andrews, Bartholomew, Philip, Nathaniel, or no, no. You must say amen. Amen. Yes. Think I. Nadiana Melekazano Kura, Sika Sudia. Okura Sika Sudia. So the best Sukrono. What is Sukrono? Then I put on the first room. A chronica in a 9. And that 4 corners 1, 2, 3, 4. Nanin Jim, Nana Trepe. A free her, MC her, and the same size. And a pet. No, this is the answer to Chrono. And Quensima and Jim Jimmy. Chrono, a free to them, and a catrino. And a Quensin 1,000, 12,000. Then in Jim. Then the 10 crosses 12,000 and then the party so that more for them. They must say amen. Amen. And then the party so that more for them. And the Chronicle says certain Africa. What you must say amen. Amen. The crown and the tail, as he said. No. Na osusu ni fesu ni pasafa oha eduana 9 so oni pansusu ye a aya obofo de 144,000 na de wodo to ni fesu ni ahwehwebo de ade to fesu de me so amen amen wo na atwa husia no de ade to ya ahwehwebo na kuro ni esika kronkron woni ma ahwehwebo you must own my rebel. Diamond. Original one. And the other all the taboo. You do a bit him. Kuko bi o e kra wani je. Ba ko do e mercury bomb wa boom. Mo efe. Na mo afa. You must say amen. Yanko. Na kroni esika kronkron. Kurona nkasa na ya chechera. Esika kronkron. Esika fi. Sika kronkron. Sika o. Anya usini sibia o. Sika kokko. Jemesa kasa amen. Amen. Wo ni nyina aya damo. Aya puna de kromo ya hwehwe. No krona nkasa sika. God, the money excavate full to me. The duplicate na shafama. The duplicate. And I'm more community power. Original papa power also. To us okay. Our day abo nyina asise kuro ni fesu ni abo. O di asise kuro ni fapem ayedi kan ya ahwehwebo. Fapem di kan ya ahwehwebo. Ya tosu me ya hoabo. Ya tosu me say omununkumbu. Ya tosu na ye ahamunubu. Ya tosu me ye etombo. No, I said entombo. Ya tosu say bojanambu. Ya tosu so ye sikabeleabo. Kaniye. The tosu so ye sikabeleabo. Ya tosu washi ya apobebre. Ya tosu nkron aya akrantebo. Ya tosu duye danchambo. Ya tosu du ba ko ye owisibo. Ya tosu du mene ye bilidumbo. Bridumbo. De na apunu du mene ye enwene pa du mene. What say you say when you are to do no pillars no di kan to do and no near share. The main name of disciples,
ano na ɔmo de wɔ kingdom hɔ wɔyɛ wisiboɔ wɔyɛ biridumboɔ wɔyɛ dankyɛnboɔ wɔyɛ akranteboɔ wɔyɛ ɔmo di ankasa no gyeme so amen but yɛyɛ from Peter James Andrews ane yɛ dɔtedi mesi ane yɛ dɔtedi abayi eti ɔmo di ankasa ɔmo ne pillars no ɔmo di ankasa no wɔgyeme so ameta amen ana apono no nso mmienu no yɛ ɛnwene pa dumienu ɔmo nso yɛ gye kɔpoma no apono mu biara wɔde anwene pa baako na ɛyɛ wɔde anwene pa ko ɛna ayɛ ɛkono abɔnten yɛ sika kɔnkɔn abusua ate sa hwehwɛ a ne boɔ tɛnɛ na mehunu asɔɔten biara wɔ asɛm na da hɔ no wɔse sae na mehunu asɔɔten biara bi wɔ hɔ wɔse sae na mehunu obiara nka bi wɔse sae na mehunu asɔɔten biara wɔ na awurade ɛtu trase kasama sɔre ne wuro ma yɛwɔ gye na wɔtɛm yɛ daadaa ma awu a wɔgyi me papa wɔyɛ masare ne asie nyansi a menkɔ woyɛ kwasea hɔde no a yɛkɔ no asɔda bi a yɛde ɛhɔ nti ɛnyɛ wakei sɛ mede amasɔre wɔgyi me papa hwɛ kwesa okra abanya bi abai enti me yasi ani me twam so for we atatadeɛ me du hɔ no ɔsɛ me forget yasi what you say na me pɛ na me kɔ adeɛ ban wotie na boa me kra sɛ fɔ na ya bi akantra we ni asere na yɛ usu krasi ni afɔda bi ani hɔ ebi ni hɔ na awurade nyankopɔn ade nyinaa sutumfo atwama ne n'asɔɔtan gyebɛfo kasa amen awurade nyankopɔn ade nyinaa sutumfo ne oguama no ɔna yɛ asɔɔdan na ehia sɛ owia anɔsa ne bɛpa ɛgu wotie rodum New Jerusalem ne yɛka ne saa no wɔsi ehia sɛ owia anaa wɔfrane bɛpa ɛgu ɛbɛpie wɔ hɔ ɛfiri sɛ nyankopɔn anim nyam nyame anim nyam ɛserɛ wɔ mu na ne kanea ne yɛ dwamaa na ne kanea dare kuro nom ɛne Yesu Kristo amen wogye bɛ so a mepɛ kasa amen momu sɛ yɛhu afoɔ no ne sɛ ɔfuo pa wo toa so si anaa na wasɔ no bɔ na wakyena de no agye sɛ amen na wakara nipa 144 na bɛkɔ heaven 144 no yɛ Jacob asefoɔ because of Reuben no ane ama wɔn asefoɔ no privilege sɛ Reuben ɛsiane sɛ woyɛ asutie ɛfiri nyame nkyɛn baeɛ no nti wo wasefoɔ mu bɛgye nipa 12,000 ɛyɛ privilege gyeme so amen a privilege ne Reuben for Reuben God ne adeade waka kenkan na amaname a wɔnya nkwa no bɛnante ne han no mu wɔsɛ amaname a wɔn nso anya nkwa no bɛnante oguamaa ne han no mu bi na asase so ahemfo na asase so ahemfo ɛde wɔn anim nyam bɛbɛ mu wɔn a timi sakraeɛ ɛbɔ ɔtena na ɛbra nso de wɔn anim onyam ɛbɛbɛ mu gyeme so kasa amen ɛbɛba abɛwura mu bi nto yɛ ɔhene na ameyɛ daadaa ma asom bo so no awieɛ wɔn ntoto na apono mu awia anaa natwe na hɔ na atum kurɔfoɔ bɛɛ na ɛbɛwura mu akorɔfoɔ no nyinaa amora bɛsɛ nyina mu gyem gyeme so amen anadwo ni hɔ awia ni ebi nkyɛ sɛ wɔn na atum wɔn na ɛbɛ abɛwia ɔfoɔ gyina mu mofoɔ gyina hɔ yɛ atoporo no miara bɛwura ma bra na bɔfoɔ no baako a nyame soma nso ɔma spae asase atemmu ohu ase ɔma spae
Wọ́n sẹ́ di ebe si ase asase na bọ́fọ́ ni bẹ́ẹ̀ duru yẹ wọ́n ti mi alande fam. Wọ́n sọ́tẹ̀ asase nti wọ́n de ne nan kurusi pu na wọ́n de kurusi asase so ansa na wọ́n kọ́ so. Edi sẹ́ntẹ̀ ne nan kurusi pu ɛna kuru bɛ si asase na ansa na wɔkɔ so ne tenten bie ni hɔ a ɛna ne yɛ pɛ ebipɔ bi nso ni hɔ gyeme so amen obie na no kɛse ɛna asase wo so saa abɔfoɔ wɔ anim nyinaa firi soro ma o na ɛte ase ɔyɛ macho nkyɛn na ɔbɛbɔ abo. At the same time, yeah, indeed, maybe a master, I am a mintress of Amco. Now, verse 26 was in order, Amaramano animonium, ne and India babam, na adihu biara ene de oye chi no di atoro adihunu obiatia adihunu biara ene de oye chi wade no di atoro ene de odi atoro ere nsane mu kura chi wana wa twa wondi ase ogona nkwangu manumu awusem nti asore na amata na na wa atoro udi ni nkwangu manumu. What you say, amen. The Bacha, what you say? Uncobi, indeed, a dear son of Sudan, on the trouble, I mentioned. I was a true in the edge and away. The Nipa walk trouble. Yaman conclude trouble. Bible said, you put a mind saving the Pedia. Give us all, amen. What else? When you say, you go pass on it. The brother who you who say I'm not sure that no so bad here. To be a good to my piano, what you have. What you saw me amen. And the who the who. Yes, I do you share any Genesis chapter 1. Let's see a second do. And the who piano that you be a year. Nti mesraw medi nyame din sraw mentoa so bio ebere ne kɔ mentoa so bio me kasa mentoa so amoa me mama futu samnya afa na mo waje mpose sai kronkron wo so ba dia ba bu sa wo nua ma me so me nua onsa me ya ba ye ntu be kobi New Jerusalem wo be kobi ansa no ma me answer you at one channel. What you must have about amen. My man can't come to a bench. Abusia, we are a canoe hanging. I never found a young man. Nine young wood. So me and the one the more castle. My nephew, my castle. Jimmy so amen. Once I can be beach and so forth. So while we are able to know the car and so food. We went to a taphone carrier, and I am the car left to not to phone. You went to our car booking fee. Then I saw amen. And the car of party in the seat. But we answer me. We answer me. About to sack you know, look at what you put seats, but you put driver seat. Uncle is a passenger. I want to drive the seat. Drive the baby. Then I saw amen. And she seat to be another. You put it back to seat, but you put driver seat. To where I suffer, be very careful about your seat. What you may show up, amen. Amen. Be very careful about your work. You sit. So I have done a example. The real best of when I'm for Hong Kong. The banana is beautiful.
Be very extra careful. New Jerusalem, aya ahotefuo kuro. Kuro Yesu Kristo akosiesie de ma yene aya kinadi. Yene aya Nyankopon ma yene aya waba yentumi. Jebeso amen. Yene aya pa ya boachi afiri biase. Yene wiase ni ana montuo bio. Yene wiase adam fofa yetwam. Yene Kristo wapam ewo ne mojamu. Yene sakro ni yakobo. Jebeso kasa amen. Yene yakro ade ba ko amedimu ni. Nipa bibire bi a wote asase so de ombre pa bia ni we bedu atie. Ubejawo na de kopa de. Ada na kopa do. Na nyame na do kokwa afuo bi so ma men farbra. Na na hwe ahenta. So amen. Inti haho jeme so kasa amen. A higher transit bibi kakra wo. De nyame bi ama wo da na se na ba otra na ebra. Enfumu wi asenta jeme so amen. Na hani wajapa ya hanya utafa na matira wo. Ahodia we free forever and ever. A common ho, a yimi ho, a rewoni ho, a common yari ho. A new operation bia. Anu abani ntime wo yenko operate bi ho. Awoni ho yanware na ba ma bia ba sha so na ba bia ba tete na dia adwendra bro. Jeme so kasa amen. Amen. Because of me ayeni pa mama mese haza na ali akoni ehuru oba mese ehuru dia oba o so aya maso wonu mese na na bo adam dia ehuru oba o si so de na hoto no so yi nem sempade nti oba bia no ansempade a wo ya ne dia de do be shade mfo. Minimisa kwasi wom enso da samama tena na comment na minimisa obegusa ke bo answer oje me so obepe amen asitire ni ma wonni munti wa misa ngade nti wa huro sempado wodi woni na kare no ye yawa wodi ano sabe ya wotene no no so tene je me so amen na sabe wa ko for wrong choice no so for wrong choice. Nti amani huna wonamu wa no no so na mu. Je me so amen. Na bere na so. Na se mu bi enu mu kochia. Ya do ba ka kochia ni nfu. No aka se na na wa. Oje me so amen. Sani amofu ntimi wura aya ba akoro sani wura ba yawo iba to wati ase e biri bi juda wura di pesu oyi ubi oba mu okuro ube huro wo se ni mo nsu ube huro wura di nsu be hu de be so kasa amen ni mo that is the mission that come to pass. Asa yawo ahona ma bua asu ni be wiepe mari ma ba kari ma wo yemu wona ma bua so bo ni be wiepe aha ni obi tirichi oba na tejira da wo si da nkoko sisa mani ti okupa na di kitwo tese mi hu wana su chema na mo si dira black Once Genesis was said, Namebo Obana Barema, or Barema no Obana or your and so don't Sunsi and Yamebo Obama. Don't Sunsi and Yamebo Obama, or more bank. And maybe a tea and some of them are hot to Baremaso. I am sympathy at the Avenue. What Barema and Barema, no Obana would. Jamasoka say, amen. No Obana of the Abana. That is right. No one. The son New Jerusalem obey. Obasado Obana shall be a royal. And make said that. Mama walk up in some game, and you don't show up in some game.
Sanity. The same party and Cassan. Sabi a Berman should buy things. Sadams and Padian should buy a beer. The Mesoka say, Amen. Sanity. We find a sister. I know what's up, brother in some couple. You know, because what I say, or three and sister with them, Bama friend and say, Papa, we are not tonight. If you friend and say, oh, this Papa, the time and the people who will. What you may show up, Amen. Never one who know our but the men in a career. If you are how am I to the position of the real show? What you may show up, Amen. What I say? Doesn't matter. We're going to be a free. Not back on the train and never got to the end. The train and never got to the end. What you may show up, Amen. The Radia Tablet did not push him. The Nigeria we are able to do is never way. That's how we should. What you may show up, Amen. In the Christian, yes, sir. Over the trust what the trust the beer Yasia and Shira would not family who are a chain of Yasa. What the other way to the boss as I call was it? Call on your call. What did the idea they wish you? Over calls one who could be also Tata. Adame misika kura na mpokuru ma manager. Mini kapro. We amada asosore pie. Na matuka, mini ba bi ameko. Obi tibi tuka no ahwehwe me. Na mini na kosia. Sofo. So oh sofo amabra me fra number one family ba bi awo. Nti ada. Sofo. The 50 million. Na for support we bi no. Nigeria won congress sa ko fi we na pressure be bi. Come baby. They say Amen. Obi afim ye nu sika o. Enfie me nu. Robert Brown commercial bank ya say we 50 million. Ya choka, the choka. Adie bi enu ha, ne wa. Adie no bode. Di pie di ho bi biase amai. Ni nyina ne so sum nyame yi. They say Amen. They are able to me the dokora mosoro ni asase minute. But we take it same things. Nyame a graduate process call. Nyame mpre no ho. Saa no nipa bia woni nyame na no. Uni se saa no obeyo. Odo for processing. Je me so Amen. Amen. O fe du bra wo peja wa e bi amen. Don't rush. New Jerusalem. You know who na Ana mi jira ba bi kura na mi di nkoma na nipa be ka wechi. Wenki aba na kitua no oda mo. I'm saying that I need to be able to afford that you pass it over. You may say Amen. And you know the book. And you have a. The majesty idea natural. Yes, so Bible said, but I can come in church. Which is a Christian. And yes, so there be always share trust and you share. Can you say graphic? What you are kind? Where's our spirit? Who goes to our kind? And I send you out. You may say Amen. That's a idea, baby. I say, not now. Spirit of what did your body, spirit of what did your soul. The moment you walk kind not a without, not now. Not so I put up on your seminary, the Masoka say, Amen. I mean, I say, prayer who tell Father, but I know and the court. I knew we are. The free into New Jerusalem. I have a thief for crew. Now, may I come a member paradise? I didn't get off of me. Every 1 week in young camp. Yeah. What the other suffer prince have a 2 blows. The name to 4 taller and I make
Amen. Nti masao me pa chopi. Ka tro ni asemenia. Siesie wo. Na ye be kokro kunkuru. Kura. Wasiesie. Sai from. Hweye. Na nkekaya. Anka watade. Aye fratade. So when you be there, hwesu ye. Sa ebin kan ho a. Kurudu wura mu a. Enye. Jemeso kasa amen. Adia ma ko ayama dan say New Jerusalem nzongo ni o. New Jerusalem, there is no more zongo. Amen. And the one that you I want to, there is nowhere. I want beyond the baby on the first way without. Above 4 days in a home. Women of Muhammad and Crawford. Which is one of the amen. Women used to kiss from Crawford. The Muslim count, not tell you. It didn't work out of John 5. What do you hear me on? John chapter 5. John 5. Mama said to be Ezekiel. Ezekiel 16. Oh. Just count John 5. They count John 5. We are not by Ezekiel. John 5:22. Was it a generation who will be at a time? What I said? No, they are telling me a balance. So, Pierre, when you know, Obadu. Said you would dear Shadino. The only Obanino, only Johnny Unsumi. And the only Obanin Chanson. And the Krabison said, Dr. Mason, no object of Suma Minity or Danko. Temasaka, amen. No, my temple. When Thomas you were wrong, I am gone. Don't have fires in the agro. Let's hear Ezekiel, prophecy here, as you see what Ezekiel a car. Chatel, come for the Magna, Kamaka Kalima Budichi. It's one of Ezekiel 8. 8. How long we do when you tell me? 8:16. I see. 8:16 was it? And I will tell me by a radical move from a radical now said, a radical sort of Jononi and Merriman Udunum 25. I want to need a radical sort time. Woman can you? When a chit a radical sort time. Woman, you want to back. Just a man. Now, when a limited a boy, I don't know when you east. No, I could touch a boy. I saw you. I don't know when yes. I am professional. No, Muhammad. No, can't tell me, say, Papa. I had you the face. I had you the fear. I told you for the whole city of Jerusalem. And what should I do that for? Now, be a fellow see outside. I want you to think of that one. The missing our prophecy. Or you so they dream more thing. I was Sunny Aberumebo. No, Sunny, I was Sunny, dependent. I shall wait it. No, it has been Dubai has been. Or the cover. Namenso. Meeting and the pillars. No, meeting and the pressure. I didn't know what. I didn't know what. I didn't know what. The nigga said, but the nigga said, so friend and young and do not speak. This is a man with years. It's on the family of young.
Yalla mami papa si mi jaya o bo mami ntuma asia o de ntuma. Nazaya. Jema so amen. Amen. Some part of America chamo. Mo ma tro mo di o. Ba me tro di ba ka kra wonya ba bi no atra. O be pa so be wura ta yon so ya de o. Sabe ma kan no ha. Me se wo ba ka kra na pa di da ko. Jema so amen. Me na so se me ye teaching say me di padi fufu o me church say be bi o. Ano na me ka church am obi en fi ambo. So for back so for you be me dem say di ja wa so. Da bra me nya kru. Mas me kra me fa ho ado. Mani bra bra masa. O so yi ni wo djuma ye na bi adan awo hare. Je me say amen. Amen. Our so basic fact no correct. Me ba wona da on tiri bi ni say ni bi a wode a tell you. No ma this be ni say. Don't want you to from the fufu. You be so amen. You tear for the fufu. I mean the show will be. Can't grab Yesu aba. Undi mo. And you know person in I dance be and say Yesu asaya be aba. I dance. Until I do for some found to us on it. Found to suffer. Found to be a Bible one kasa. Unsu to be. You be so amen. The modern soul be shocking time. Obi an fa so ba na no atentena awu tie wa hura no ma otuko ti akoko ay ka wo ju ji ni bi ase se ko bi owo ko so asori ti e bodua asori e bodua je wo ko afashi wo ko bi owo ko si asori na dudu bi enu afajo na wo bi ni ko sia jo na dudu mi ara ya de ebi ewu ankami gangu ni preko me samo abusiafo obi awo ha kuro no na mayi na di akira wo eye kuro na monti esika kokko na nyame yodo ma wura kuro no mu flowers ni na atodon flower Ube was a flower, and so now flower keke. I am both woman in our tongue. I'm from a man who will be. A good scent, Jamason Casa, amen. Nalikatua. A crow, and to say, sure, and need quitting. At the session, Rune needs to be a fact. Jesus, I shall never go see. Jamason, amen. Say you when I'm teaching Israel. What is it? No the pillars to me, no teaching Israel. Say that yes, should be pillars to me, and I teaching New Jerusalem. You never catch now. Me say, one minute a camera. And shaking a immediate team. Jamason, amen. And then the Katua. One more day, Mother. What's your own America? I got Trump. As your great body, what you see in America for another. And so, when you are so in a vessel, no time to grow up in work. Grandmama from Amato. You put to me worry about Canada. Or to me worry what I know about your wedding. Or time. We'll grab up in water. We'll fool. I'm not here. But what did I was one of us in your uncle? And could pay me your pet. Jamason Casa, amen. The Baconan Penifoni. Oh, Hana, yes, Christian name will be home. Or the sound. Jamason, amen. Ah, what power would you do, Jerusalem? No, Grandma, not be home, the sound. One power in Upper Day. Trouble for the whole Susana. Abraham Swamba. As a former man. My dear, they said, "You may trouble you. You may so amen." When they are to pray to say, "Nearby, I do this." What I want to happen? What you want to know? Something you do, baby. Kai, or no, to one crowd with deep and good did you go? Or no crowd so do it. But one another Sanji, you know, so do it. That's
You may say amen. Catch on your Savior. Yo, Tim Border. And maybe beyond Joe. The Raja Boswell. Not Casa Hall. New Jerusalem Hall. Usukobi. What do you make over here? Catch the Rabbi, yes, you say that. A friend of the Cromo Empire. A random Mamma Kram, the Kuru. And tell her, on Concronin and Antia, which we found crown. No asonsa. No adoko. Edwa kwanan to Cromo. I tell some New Jerusalem is here the other. No asad maba. I know what you know about Nayola. Why you apology? What time about cross means? What do I do about? The trail is in the city. Paul Obadi is one column to one on a cow house. What about a year? Didn't know that can trust him. You may say amen. Now be sure what? Now be sure. Okay. So trust him. Vampire. When for question 10. About such. Hey. And you love a number. But that was so deep in it. When Jesus Christ did, amen. Amen. My cancer baby, I found New Jerusalem. And then I won't tell you. Open down, son. You will be some, and I answer. Yes. Hallelujah. But as a suffer, so I'm going Pastor me who said New Jerusalem. Of your poor more Moya, Peter Mo, or Mudu Moja Castle. And the name will be made the Bonian or net or Satra, no, oh, na or now Quenya or New Jerusalem. Then on that Paul and the Peter Mobaka, baby Paco, which I said, if any different seats are more. Our New Jerusalem, and answer when you are Paul Peter over there. Another baby. The trial some go. May we make the Paul who you knew I'm a boy. You may say amen. Mama, the only cabinet of what happened. The idea to do one another. The New Jerusalem crying rank. I run. Obiara God negative. You know I am transformed. What you say? Amen. You are transformed. You are here. Come on, one so much beginning. You did not say it. So maybe did not see it. I can't be able to tell you about the committee. And only at the African. You go for the matching in house about the community. But I didn't answer ton of one room. You have to be able to know what you say. I'm with you. I come a council. Sanson, I want so. You wait the engine. I'm not changing our council. That's right. You will say, amen. And then they get to it. Gentlemen, you are going to be good at Daniel and Kaya. I see one of Daniel Crabbe, one sooner than slow. Dapping. Come on. Until your pet, you will say, amen. And your power is the crack and so. I get your power. Let's go. Hallelujah. What's the Alpha? One. Omega 24. What's Omega Nasi 24 in Tiasi. Every year. And what's it? You can't dance. Dance yourself.
That's year 24. 24. That's year 24. How does year 12? Oka koto kofebia ayi ko na kan di owo mi nyina so year 12 year 24 ofa ko chira credit na kan di owo mi nyina 24 what was it 21 to 24 why do you come and go and come and join them up. Hallelujah. Man, sorry, go one class. Baba. Yes, sir. But you, and now can we say heaven a Onyankopon and a buffer and a woho. And a New Jerusalem, Yania, a amotrefo. Now we will say, Bible said, Onyankopon. Obabe fire amayako baby or no ewo. And we say, a heifer and one or heaven one, I said a heifer. But that's it. I must have been baby at some time with you. And I'm a boy. It's really not to cross it. What's up, my yes, and I almost have taken it to him. What did you not hear? Nfani sɛ borɔno a yɛ akɔtenafoɔ ne New Jerusalem ɛbɛ so amen ɛsi yɛ nfani sɛ mepata wate ase moma sɛ yɛn nyinaa ne ɛte akɔsa for the place bɛbɔ a wobɛtumi akɔ hɔ worɔfɔ wobɛtumi a wopɛ akɔ yi and a regular minister to Kumasi, or no regular minister to Kumasi, that's what in the place. Sansona, president, our Ghana, or no shoot in the place. You can't go there without permission. You so amen. Amen. Sami and you are the reality. Or separate here. Amen. Amen. Yeah. But now can we say New Jerusalem hɔ nom no ɛhɔ na Yesu suiɛ ndabi o ɛhɔ de o nsu wosi Yesu suu hɔ wosu Jerusalem ɛno yɛ ayi Israel Jerusalem ɛhɔ na ɔbɔ ɔbɛn no ne wa deɛ ɛyi onsu bakyɛw mbɛsi no Lazarus nyɛ nea musu Yesu suu mpagyina ne so ne yɛ kuro bɛyɛ ne da ase ɛhɔ yɛ batɛn mi si a wosu yɛ ne Lazarus tie ne yie ne ka kyerɛ ɛno nso bɛ te ase Lazarus wu 4 days ɛyɛ wiase adebɔ Lazarus gyina hɔ ma Adam wiase adebɔ efi Adam nso ba no ewiase collapse wiase wi wiase sɛɛ mfie mpem na nti saa 4 days no represent 4,000 years Kristo benyane wɔn na ewu yɛ ne nyinaa efiri efufuo it was the starting Lazarus. Amen. Nti ni wɔsi do ɔti ase na ɔgyi mi di tí owó kɔ fada kɔmire mu ɔbaa ni ɛbɛ wɔn ɔka ni ɛbɛ bi ɔbɛ yɛ ɛbɛ ase wɔn ni sɛ Yesu wutu a wɔn wɔ asɛm ado 1 Peter 3 1 Peter 4 ɔka asɛmpa kyerɛ firi Adam redi enya ne wɔn firi awufuo mu ɛna wɔn bɛtɛ kɔ paa wɔn de starting Lazarus sɔrɔ ti ɛbɛ sɔ amen. Praise the Lord. Amen. Please, I wish I could speak English. I don't understand the POM. Hey, Babu. It's all my kitchen. Okay, that's it. When you read Revelation 20:12, it says that, and I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened,
which is the book of life. And the dead were judged according to what they had done as recorded in the books. So what I don't understand is that I've seen that they said another book, which is the book of life. But the other books, I don't know what those books are all about. There is 3 books in heaven. The first book, the book of record. Second, the book of remembrance. Third, the book of life. Okay, I want to say something. Until I'm saying, we didn't catch our one, you want to be a papa there. And you're from the book of record. And you want the book of remembrance. Uba assassin, near my power, we are here. I know not tell the idea. My ye papa, my papa will know who more my general. I will share record. And you know that the mission for radio, whom I know. And you want 10 woman, the book of life. You will say, Amen. Hallelujah. Amen. My Joseph. Papa, me pacho. Any don't be a question. Me pacho dance. Any don't be a question. Bina. Na me ntia se wo tumi yina no se no ndako bisa se enti se won kunkun ebetra mu a etwa se o cartons e ba cho yina no se ana enti papa cho me question ne se enti o mu cartons ni nyina na won kunkun ti won abebi e so e bi aza Fibi se o kunkun se won cartons anti won so ni ngbaje ana that's it. Ebi aza okọ sa na ọmọ yẹn sokoto mama lebelebele ka gbogbo ọmọ tẹrẹ lebele aza ọba kọmi ṣe yẹ Holy Ghost baptism. The word Holy Ghost you need Holy Ghost, you need Holy Spirit, you need Ghost, you will sense, you need Holy Ghost. That was the Holy Ghost. Somebody come. Ghost, yes, somebody. Ghost. Holy Spirit will hold before and send yes. Genesis chapter 1 verse 1. Be a honor carry. You may say amen. I don't know what you call Holy Spirit. Me and Cassie. Ghost. You need Holy Ghost. You Holy Spirit. And you will send. You may say amen. Yes. Christ. On that amen. When you are pro. When you home. I'm a gentle. I don't know what somebody could cast and pan was sorry. When that's a man. Over Tracy Didi. You may say amen. I'm a yes, so the moon didn't come up. And yes, summer. You can't call him ghost. I can't say to myself on second. Once I am the summer you don't pay on them 7 degrees. No, I can't. I don't know what to do. I would say the Holy Ghost, fire, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. I say, I say, someone know. They were so amen. The battle sister, they're telling. Don't show me the liberation. Well, who is that? Now don't wait for me. Wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ bí àwọn ọmọdé òjì náà kàwé bí wọ́n sọ náà kọ́ ní. Asẹ́pọ̀ àná mi kàn ó mi kàn án fọlọ́sì fún ọkọ̀ àdá fúlẹ́sì ẹ̀nà mi kò bìí yọ̀ọ́ lẹ́dí bí sẹ́fẹ́ fún wọn pẹ̀lú o sọ̀tì ṣe ní o. Sese, oni di anu huhu ne ba won ko tun tare obi ase sofo.
If you want to you say, Bassa, I'm a hero, when you say you are Bammy. I'm going to say nothing, or cost of one of the suffer to war. I tell that you. Amen. One thing is here. Everything. Oh, come Mauso, Abraham, when you can Salomon. Accept the truth. Oh, many powerful. Oh, and you see, what change you take on. What change it? Oh, make it in the end. What change you into what's a woman at the sun farmer. A book. It will tell you. Let her do punk. No more taking more by the Shira, not to me. A jump one. What the amount, not for what the Casaba or Kawa community. What you swallow her? Amen. I'm not saying that's when you're here. We can't go. Continuation. He said, when the big daddy, he died. And you did daddy. The bless they will say amen. Obi or carton should be reality. A jetty, don't should be free naman. A jar, baby. 2 million. They will say amen. And the son should appear with that. God's spirit, you know about that. Don't call in my country and say, go to you. We get to tell you deliverance. What did you know who you say? Spirit, you know about that. Oh, you are not even blah blah blah. They are rough. No, that is dark when she has to be about. That time I want money to know about that. Now I'm going to buy. Now I'm going to buy. Now, and now, go be to say, me command mama, when I never home, they follow. I'll be show me. Nay, I tell home, mother would Christian me. And you take home money. Every round. And you know who to none of correct. Because I could not make a petition. Certain to me, make clean and say, show whom I mean, and your mother and Yama. They say, amen. Jesus vampire manifestation down. Who may want to permanent manifesting? As my make a walk. Okay, Gababra, who may want to permanent and not manifesting. And you will be who may want fear and a 2 free fear and then we are moving casa. They say, amen. No man, I am here. I am camouflage. One way on a deeper, about where I suffered Jimmy for. Now, sweet energy. 2 as we call. 2 hours as we call. Now, sweet energy. In the 20 hours. When I'm another YouTube, maybe I make a crack. Oh, what? Maybe I saw you, I'm going to be. Maybe I read my programs in quantum towers. You can't do yourself also. Would you say amen? Mama focus fine. US. The battle focus celebrate US. USA only last caller Sabra. Adama. Meet you. Hello.
Hello. Hello. Yeah. I'm not sure the age and we're teaching about a relationship with Christ. I say without holiness, nobody can enter heaven. Now, as Christians, we live a holy and righteous life. Now, yes, mom, so but me, every year go improve, I bring now. Now, yes, that constant teaching fee. I can walk out of the big, and maybe I do. I bring that, what do I buy? Actually, yes, sir. A sunset, it's what to be in my what me at church father. When the ancient what I would na yeshia when the ask out coming because the car or actually or yeshia say you somewhere. If it na me ancient at church say with the amma the na me should agree. Let us say. You as a forward to say, okay, you will never show. Let us say, my son can see my issue. No one will know. Let me say, my son can see my issue. I think, sorry, down, Nancy. Sorry, down, Nancy. Something in the from power by their belief, the idea of one and said, Cross had the intimate found, suffering from power, tempted, like a crab, when you are planted. We say, I see trust.